Why ne yan kransa man hene a otu na namon yan modidi a wokosa abia ye kokoko swai kire ohene bi wo baabi na wohene ben so ne wo swai ma no saa hene so ni din de sen na eye date ben mu ne wo ye saa de ye no eye yi aben ne wo ye saa de ye no nyame ani mini ye kan de yensase ye bo se sansam ya be kan nyina he eye bosire mu ka ba ne be ka basem se da defidie oso wo pewasem a wo sere kire wafa wonsa hye nanum na hwe divisional chiefs abe won kransa dodo na mpenasem we so ena mente na bakwasem da sese hini swai e kire na manfo wi a oso ko swai kire hini bi e woni ba bi nkwanza ye man hini kese a owo nkura kese ne nsase sobros de oba be yi so sabi ye kuro mu nkransa ha sabe division 1 team kuro ejina na na so ye ni bi wa ha o nanso ye hu se football club bi wo Ghana obi a wo se ha ye ne de ye da bia wo allocate budget e de kokoshe be ne mam sa wo se wo do ya adenti ni nka wo meye bi emfa maaye yeda mu nyina se sebrane do nyamunya daje na mo hye yetena se a ya adisuan ko a ade ya maye mu yeduru ya mamre ene ya bakosem nananom nso ene ya amane no entua no eno nti asem bia ya na efa ya mamre ne amane ho no eno ne maye danso eno ne maye mu yeduru eno nti na da ne da ye hwe se ye be ka aka ye ho na ye hu ba bia ye kro enne edei ena nana bafupim sebie son sebie nya do ye enkranza man hene a wakusai ede a kire na manfo e won kranza na afei enne ena one enkranza man e be piemu e wo krobia refi asante kotoko hene ahemfie na waba bisai ede a kire asanteman anase odi esai ede a kire asanteman na yenua mema ho fefo a sebie son sebie nya do omudi dwumason ede aboabo no ehwese bono nchempem ebe peja na nananom so ebenya nkabamu yenuanom mmemme aye video bia omodi abeto abontene momi enkohwe video ni mra ye ba ne yesua ho ade abusuafo edom empempem Ghana fo a etiye ne yema obia akwaba ede ba Bono Nchempem Association headquarters. And I have friend one na nye bone 2025 yimu ye ntimi name kunimpu. Am say afe ne abrewa yipuma kwan mu a ye ne ho adi ahia. Ya ahia ide ye be ma ho nyina fihia pa. Ne asre wo soro ahoden ede amamo se nyame boa afi a yasimi wo ma ne ma enkototen emfa maye. O ma sumbie emetena se ewo Ghana ne nafa na mu nyina maka ne se ya wie o mampanyini foforo aba yi ne so ya manitiri nkwa ya wish ne well se ni dwumadie enkototen enko wano emfama no Bono Nchempem Association entimi mma abra ye nchia ye patrons na mentimi mmobodin hi nyina na mbom ya nana abase man hene ya nana doma man hene yana na suma ahinkro man hene yana na atebubu man hene yana na nchira man hene yana na wenchi man hene yana na sampa man hene yana na nkransa hene yana na eye akan nyina mu piesie eye Bono Nchempem de du akwa osi ade yo akumfia meo the fourth techiman man hene nananom ye bomudin a ye maye muso echiamu anokwa semini Bono Nchempem Association ejina brane se ye behwe se ye be restore ya mamre ene ya mane nti mpempi se ye hu se ba bi etochema ye tenase a enyeyi ene ne manne ye ne nsemtwerefo edisa nhyiamu we anokwa semini se ye tese mframa boni bi ebobo edeba nanso yenim se anobaba ye wohoi ema aba eto nti ye be kasa binumo kasa wonchen ni nkomodie hi kosoyin yenim se ye nyina ye be revert to the old system na ye what is needful na aboa ama asumbie apa anokwasem ni se wohwe matade a ubehu se adinkrasem bobi wa ha ne ekire ne se binka bi obi nwura obi diem
nti so obi ankowura obi die mu dia asumdie abua no ne ye nyina ye benom na bra obi bepese obi wura obi die mu dia bi so bekeka ne ho nti se ye ba enna ne ye te a ye semframa boni bi ba ne se ye tete ye hu ne abefo ntintan fidie so social media so se ye nana prekope ye nana kwa me bafo ya wo ye nkransa man hene na ye dono ne ye di buo ene anidie ma no me boni din a me ma me musu biem nyame boa wonche be ye 13th wodi nani kire baabi akwa akusai sasem wei ene bono amamre ebo abira ene akan amamre ebo abira yenwu bi da yente ni mpanyin sem da na aye yadwene mu na eno ne ya ye se ye ba bedi ho nkomo ene dai o sanse akan amamre mu ye yenim ne se wo hene wo swai prekope ya na naso aswai nti ye ba ne sen ne wo senya ko obi anim akwa akoswai se oba bono mantam mu ha ya na na kwa me bafo na hinie enya hinie ketwa ye hwe nsase a ehye ye na nase ye hwe dom ne mpempem nkro a ehye na nase a enye ahinie ketwa ene dankransa eba ne sen ne sa ahinie kakraka wei se okoba bi a gese sebe okosi obi a wonu ne so ansa na wono no di na agura ba bi mabagina tum ya nti ase ya dwene ho a wonyeye nti se bono champion association ya batena se din ayekom se emfan ya hode da bi ya baba bekasa esan se mpanyimfo ni bebu bebebi se wokoto se aboa tibunua so aka kire ni pain da aboa sole ya so nyesa wofiri ne so pe wode beba wo so brebi san komo ya yedi na nkransa din ni mo ne nkransa be ye center stage a enene ye ka ho asem nti se me tena ha se me mfa ho me ye sampani me tena se me ye wanchini me mfa ho me tena se me ye bono mpoko divoa ni me mfa ho me ye bono diasporans no me ka be ho ya ye tie brochire nti en ha me a menua wo chena ebetimi ayewo enene ma ye ba ye be kasa nti etia mra kra se bo hene etia ya mamre o swan prenu bron champion association ya nti ase ne etoso biem ye nimpefe ne yate se ye nana wo droman kese ya droman kese shem kransa traditional area se wako baby kro ya akosai mpanyimfo bede anini mienu ensene bomba komu nti mi bisawo se ye nana eji atum ye nana kwa me bafo se wo kwa akosai wo saabe aye ho a ene obi so adikan wo ho aja okosai abehye sa nipa nyase ana wo okosai na nso abeye man hene no ne sa nipa hen aba abeye pepepe abra genim se wo nyina wo ye nana kwa me bafo bron champion association ye nte sa ade we yase nti ye ba bebisa ho asem ne ye gina pidi ye na esi wo se ye yemfoa so because ye dibu nsonye ni a encourage weight bi ya se sa ade yin ebetimi asi ne woto so bie ma bron champion association ye pese ye bisani ya kan ye se da bi ya mamre tia sa ade bi nsi da ne ye tini se bi no tia soja to mane ye se bi asipen ye pese ye bisa ne ye situ dua bisa se wan ne yan kransa man hene a otu na namon ye mbodidi a wokosa abia ye hokoko swai kire ohini bi wo baabi na wo hene ben so ne wo swai ma no saa hene so ni din de sen na eye date ben mu ne wo ye saa de ye no eye yi aben ne wo ye saa de ye no nyame ani mini ye kan de ye nsase ye bo se sansam ya be kan nyina he eye bosire mu ka ba ne be ka basem sente saa nka ba kwa ko yimfoni video e dia beto abonten abekire na enam se ba ka na benya sebe evidence bia to back that no e wo se ye fakwati kwan bi so na ye compare ye nana e ye kwame bafo e ye nkwansa man hene a bonofo ye gini tum pi a bo ye nua na be force no no ko ye sa ade ye na be the video nya to e dia mantiri ma se hwe ye nana bi eba be swaye onunie na ba yi video nya kire nana ye be srew wo mofra ye swa enye ye ne sebe ye betimi ama wafutuo nanso ye sre esanse wonsom ni nipa ye keka ema ya ye hunti bede
se da defidie oso wo pewasem a wo sere kire wa fa wonsa hye nanum na hwe die mpa na kire se saafo ya enne esane ye ba nya ba pe wo ye munti bede be ne ye ba ko ye meso an kire be die ne kire se be pe yasem ye kuro mu nkuransa ha sabe division 1 team kuro egina na so ye ni bi wa ha nanso ye hu se football club bi wo Ghana obi a wose ha ye ne de ye da bia wo allocate budget e de kokoshe be ne mam sa wo so wo do ya adentini nka wo meye bi emfa maaye na che se eduru ba bi a e wose de ye ka no eduru ba bi so a e wose de ye ka no ye de ye besere de e koso hin etia na minimisa kwansa man mukura divisional chiefs bebre banfo de e ye so because etia ba mamre ne ba mane mesere binom ne be ye beto ye be ye beduru sa amre ya a beto ye nti ya wose ye timi hwe ne ye bɔ ho ban ne yankotwa saboni bi am to wa china yitima ebeba bebu ye fo nti ne mesere ni panyimfo bede se bebo wudi ehemra ha oye musuo saa so ne begina wudi sutumragu a oye musuo adani ye betwa saboni bi ato wa ya na no mantimi anye saa de ni bi bedwene ye ho do se ne ye betimi abedi akonwa ne ye mua ye duru nti bantu saa na monhe na ne de ye de aduru ye so ayese ye be ye saa de mpanyimfo ne besan kamba sembi eya mamra semtimi de mpanyimfo be kasa ne be kasa bade se usum nkontompo fidie na ode nwera ekata so a eso wa wonsa enti saa sawe ya me nananom nkransa eye divisional chiefs eye nyemfo a ewo ho nyina ya nana kwa amebafo ankasa mo pese mutui mo nya sure se eye saa nkontompo fidie we ni ya sum de nwera akata so na dabi anso ye yansa ebeso ye mansa ebeso nchiri mansa ye de ye bisa mi o nti ye besere ho ne wo koso he enyefe mpanyimfo bede wa chia na emu ye akura wada maaka menwe ye yate ya hu se ye nokro enye nokro ye video we ya to ho na ye gina ha se nkomsefo so de man kransam mabuna wa ye din bebre mpasa bebe kasa ho frɛ ye ne ye kasa wani nye ho nanso se wo be pia bontia be kan de ye husuro ye besere acha ye mahumfie du num anase mfie aduonu ye behu se saa saboni gbeja ye twai ebekọ e de aba betia ye nti ye besere na saa saboni we amebebare ye komu eye awieye brem me kan awieye brem because this is the time abunufo nyina ewo wiase asori ye nuanom preko pene nkwansafo a ye ntimi nyamu adan ne ye kan bomoa ye bra ne ya jai mabinu ma bebra ye mu na ba se ye niema hwenkransa ne pa ewo hoi nti ye paja e de akɔhye wo biase meka ne mpempi oman Ghana he kura yetimu he ye de kwasi broni ni di yeso kwasi broni ni di akoso monkane abe kwasi broni ni di kota rebe kwasi broni ye ntade ayehye atuo ni akode a ewo ho bibia kwasi broni ni de be wonu mpo ye de ya mpene mani ni yeso because ye human dignity ye hu hia ye beko na yaje ye ho adan ne nne atwama ma yatima ko age ye ho ampa na ya ade ye ho na nne obi pese osan so bra bedi ye so na ye ma ho kwan kransa mabunu ye do ho kan ye ho beda papa so a opa nwoma so nye nanum de na mmom ni ye mu a se ye ka bomu na ye nyina gina bra ne se bono nchempema ye be mu se bona sore na munne pa he wo betimi adidi ho na me so medidi ho na ye nchirima emma mete anintiabuo ye nchirima ntimi ma metete anyansini kasa ye nchirima ntimi metete atemnie ye nchirima bentimi muka bensa na se bemko bensa mfa ntubechi na benyi bekawa ana se bekaba emfa bebeti mmene ne kosoyi na nanom ye sere ho mfa ho nansi fam ye munye durudie na mmom yetimi kire ya adwene na eba amamre mudi a ye mu aduru pa nintini ye kasai ya sere ho ye nimne ya hu ye nimne ya boboba na be ye fere na be ya niwuo se ebia sumasi ana wo benten penso na asembia baba ka benkoyi video a na ye papa ni gina mu ana ye wofa ana ye nua ana ye busua panyini a bodi ye ti kokoshe nkoasom mu aba ye besere
nti wei ne ye ba ye se ye ne ho beka ye nananom a wo nkransa nananom ahemafo wo a wo ka bi a ewo mu nkransa eye business gurus wo a wotimi kasa e ma ne bamu ye nkotodwe gufam ye nsada ye nsa yemo na ye sanso de kokwa ataato se hu nyai na ya sema ye wa ye ka e de a kire ho ne he anokwa semni ye nananom ene ho huni wa ye ne ye take over na ye so ne ye mpene ne ye okosui o haya ye ka Bunon Champion Association uboye din ade ba ko pa bedi be hu ye ne se ye de obuo ene ani die ema ho nananom nanso bada se ye njonso adwale a na nya bra ye adwale nso se ye ntimi nka nananom asema sabe nya bra niema atochima bra ye hu sa mamre ne amane dane ye video we ye jaide ato ho nchiri mababa bedi hu nkopo nananom nti yesre ho homfa ho nansi fam ye ni abre nkransa mabuna ni abre meda ho ase na me de asia minim se aja wate na ho betu ho anamon ama ho de amamre ne amane kwan so aye ho niema me ye nyina ye de ya hoden ahye bono nchampim mu mabono agina osanse se me fosu Gideon be di matam se me kasa aye be a wo a wotem kransa wonye different from me o what the encourabi a woka bebe he echen me nti me ne wunyina ne be di yatem adani yen sori ngina ne yen nya ye mugidie ba ka adwene bi ato yetiri mu aye te se ye mu ha nso wonte sa ye mu eduru pa se ye kan ye ho aboma in fact ye be kasa ma mepo atutu nti mesrew mpanyimfo be de se wo ye ho fofofo a bebe koso afa wofo se be de ye na anya wo ya be nya wo fa ye da nti se be de wo ko ufiri ha na wa kokuro ketua bisu akosi saa kuro hene so ansa na wo man hene kakraka be de wa koduru obi anim na wo se ye wo de na wo so beto aso a ne ye nim ne ya ba be kan ne dai me da ho nyina ase de di kan mechia ye nananom bono ehemfo nyina na ewia mada me nko ame president ene Bunon Champion president me come nko ame president for a reason minia sani ye president kan no no kre yesi se asem bi eba na se yini adanse a yetwa asem a asidada ho nwoma bi di kire asem a ye kan kire ye nuanom nkransafo ene ye nana bafo nyina ne se saa nipa ya oni wo mu edili no ewo niema bi a omoye na wiase se asemba ebeto na se wunim nokro bi da ho na wanka ebe ya asem kese hwe ye kan nyina ya hu se ba kan bakwasem se nkransa hini bi esai a kire beda ya bisa be questions dodo na se be modin nkransa hini kro ben ya na hene kro no a osua nkransa hini no kire esai kire no oye hwan na ye date ben ya saa nipa ya ye kan basemi ye nyina ye nim se omo any video any pictures de be mfa ni agro ba ebesi enne ye hunu picture any video ba ko pesi ewo social media say ba yepie na me kan ne na maka si so say saa ne ma ye hunu nyina ye fabricated stories ba twere abakwasem bi ato ho a elim a be pese be mfa fele na bedi bi aye bi da me kana maka si so dua eye me ya me nana a wa nya ni ba bi ko a no ye tachi man hene e fansase sem ho okoka saa semu yema be ko so camera si no so e ma ne be yi saa sem no e de beto enso omo plan work because omo nyina ko in conclusion say nsaase no we even say free so aja odi niado ekobo miam ekotena ewie no be so camera si no so wie no be kan say asase no kra be nem fam ma biem e free saa da no ba nya evidence ato the same thing ena o ma plot ya omuditia ya nana kwa mbafo se omra na benya video nto because asema da bia beka no benya ho adanse ya da enti na de omra na benya adanse finally ba me kan se ya ka biem se divisional chiefs abe won kransa dodo na mpenasem we so na ehyebi ena ekoso na yesi se wutwa oketrema na ototon wi a wonwe nam bia saa ade no abakwasem ne niema ye tani ni ebe kwa aba betwa nchirima
na meka wo nkyirima bebodin bi na da bebodin no bi a uni ho na uba na unana bi bebeka ma ye no kasa twitwie na akoye ne ya na wiase na ye wo no da bia mpanyi kan se wi yesi wu a na wo papa ene wo bone ya asa da bi nipa wu a wo papa ene wo bone a wo ye esa na de wa ya atoko de ensada because ye jadi na ye nja japade dimpa eye se ye hunya wo papa a wo be ya wo be wu akono ebedi wanim ekosi da atemu beba saa na wo bone a wo be ya wo di bewu ebedi wanim akosi atemu da nti me sere me nananom anamo ye tu ni eye nchirima anamo na se nchirima mpa ye besere wonfanto na ne ye nananom ye ya eboa ma ne bono ene nkransa beduru ba bia aduri enna ho na me abakosemu me nana ene mi mpanfo am beto ye nyina me nte se man hene esan ya kire man hene da ena me nte na bakwasem da se hini sai e kire na manfo wi a on so ko sai kire hini bi ewo ni ba bi na ye nhwe ni ye na ye twasa ya dabi ebeba bebo asenya ba beti aye ye ni asem kese bi aka weyi na ye di jana nanom e damase yo busia for me so me fa kwanya yesu na meden cha kese ama ye wura me ya me wura na kwa me bafo ana fe nkranza manyina titru mabu na wo nkranza am se me president kasa na wo ka asem bi maye mabu ni na daache nkranza man esimu na so no ade bi nkoyi a mo na wo se ngane die kwan so mo ka ho asem ewom se ko so efi nkranza ba ye ho no dooso bebre de ekoso no mo nje ho mo de hu mere kasa bi bayo ho saa nne de wo hene se eye nne na kwa me bafo asem na ye kan nne ebi a kina na ye wo na wo beko le mi bisa ne se yi se ko ba se kina bi mfie du achi bi se hini bi sore o nkwaza manu no era de se sabi wa hunu han no o fa hunu emme kase na obetena ase ono a betena ne budie so atena nkwaza man so agu nkwaza man a onko ba bia asumjire ban nkwaza ana saa asema meka ho asemi eno na ama nne oba ye buru mamu ha no ma okuba bi babi numa nsem da so wo hoyi hini bi ko dadadada hini bi be o so no de onko eni ntina ama so abetom na jadam na krono ehye nkwaza man da hoyi asumjire nkwaza mamu na mom de nne bia china bi eba besi ebe ma mfie du num achi ntitimu ebe ban nkwaza ntima sere mabu na nkwaza ewo musa de yakoso no egusu ayakoso de mama mo obi emfa ne selfish interest obi na huanya anase obi nimdie bi a wo pe ana obi tumi bi a wo pe ni gadie bi a wo di bi nti ema wo fogu enkomene kasai ebe se na nanom nkwaza so nkwaza ye man hene kese a owo nkura kese ne nsase so bros de oba be yi so sabi babi a no kono ukọ bi ko mo de ni wo die nkwaza so sensa ankara na tenase ema ne nkwaza to sante na eba efese man hene bi eba no ya na ka bi man hene ensu ankyere man hene be sire na nkwaza na kwa be bafo achia na emuye akura se waka onweye ne die kwan so babi akopima ko dubia ono asesa obekọ a wetima kasa onko biem na duo ani die kese a wonya ne nkwaza man mu ha no otu kwan ko babi a de ma no onkita anu am de wokoye de sabi odno ho ko hye babi a ono a bere tumi die ase na no he picture bi na me na kwanza man na wotimtira pakam man kwanza man sori bonichi dom abosom nya sa twa ho ahia na wo ne mpaboy ko kira hene bi no na ma di ya bebre na mse me na kwamba fo menim no osodro sa die ne die ena na ma na no die ko so wo hemfo bi no nti ase wo a wonim se wo hemfo bi no nti ase na wa ofo so ye ena mse bia influence bi efi ba bi banti no mese na se omma kwanza man mu ena na koba so ensini pa kakra bi interest na omma Ghana no enya sundie ma ye nyina mesere no se de wo ye no china ade asem beba tiaka yetena de chima se emfire ho yetena ba se se emfire ho yetena doma se emfire ho a da bi china ba abe fire ho eni tia ye kan nei we ya na ye besere nanom se omuntie ye
Edamasi. Video no any yakwa share ediabano. Enuanum mema. De meka say mo ene kasa. Me nuanum na mo ka say monte ho mpanyinsam da. Say ohene suai de kire ne man a wo sa ebe suai e de kire ohene foforo. Me nuanum mema de etie nie. Amaya e wa asante anase ka asante ahene ho no. Asante hyehyeye no eyesi ne tie. Wahene bia wo wa asante ne e wo fekuo a wodemu. Fekuo ne ye mako edu emienu. Ye wo kontiri, ye wo akwamu, ye wo nifa, ye wo benkum, ye wo adonten, ye wo ankobia, ye wo chidom. Wone ne meja ase. Ene ye wo ayokufum, ye wo nifa, ene ye wo adonten. Ena afin so ye wo enkoso, ena mare. Amai hinu mu nyina asante tenase ye wa asante nifa ne asante benkum. Won nyina so e wo fakua wo mo ewo mu. Eno nti se wo hene no asam ne ba yero asante hene ho na ya adehesem na yero asante hene e kan wie ma asomdue ba. Enkranza de na aba enteno no de na ye de be yemfato ho. Asam ne ba yero asante hene na edi mfie nwotwe. Ene yero asante hene ende dakro e kan ye e ma asomdue e baaye. Ne na wotwe mienu so no e na bafo pim ekusai e de kire na manfo. Okusai kire na manfo no na esanse wo wadonten na ne nana enso so ene amaye kumase amakomo henente no na enkranza so eya asanteman adonten henente no adonten feku ena amane mu no won etena adwomu e de ma ehwe mansaye no ekoso eno ntina na bafopim esai e de kire enkranza man se akondin a nananom konye no saa kokoro no a ene oba beto aso wo soi wi ye na hemfo esai e kire no no wo se wo ba santemem na obi soi kire krobia wi fi asante kotoko hene ne papa esansa amanie mu no yero sante hene ni piesie onu ankasa na sene mu ba ene enkranza ehene enu nti so bi soi kire enkran so bi soi kire yero sante hene a okwa na se bi so nse bi nya do okwa kwakodie na ade na de tie ne se wo be kan sante ho ana se wo ye man a odon asante a no kwaseme wo mu adodo ne nim ne se wo kuro a ehye wase no enye wo sante hene edia wo hwe so edia mo sante hene na wo hwe so nso dia mo sante hene ne nkyere se won saase a wo beton nyinara no wo di sika no ebre wo sante hene no sante hene gisika no atebia mawo debi se nkranza hene nkroma akomako ahanu edusia enso a ekabo mu ama nkranza man mu yeduru no se nkro ni nyina che nkranza hene ase se nkranza hene to asase ewo nkranza sika no eye nkranza hene ene nananom atena nkonya eye traditional councillor ewo nkranza se nkranza hene jeje nto ewo won omodo ewo na asase so a sika no enyo sante hene dia sika no eye nkranza hene edia eno no hwe edebo nkranza ho ebra ena de etoso bi mo no nso se nananom a wo mo wa sante no obie ne honom a sabi so sabi nya do sa santeman etena na sabi wo ba oduru eye manhia boboa no a ye de sabi abankaba egu ne nsa ana ye de bi gu ne nan e kire se wo ba enkwasom mu da bi wo nyina ba e ba be ka ho esanse mpanyin se ada aseni nti e na aheni wo ho eda aseni ebetwam no sada no aheni nso ebefiri ho na enso nam se dada aseni entwam no nti no enu nti na aheni e wo ho aheni mema fie mu no emema hwe afisem emema hwe nsasesem
ehwe akonya ho manson eho ade hyesem na mema ka na nananom ma hema nso so ahwe afisem awadesem enkwada atete enne niema ebeboa mafie ayiyi no eno so na ye nananom ahema won so so asede eno nti me de ya meta aka ne se odon yira anase se wo ka asanteman ho a asanteman ayese sebi Chieftaincy University oba esan se yiro asante hene dadodo ano ne ntina ensam na hodo na yeden eya na eba yiro asante hene ahemfie eno nti sa asem ba ne yiro asante hene etena so na wo ka owie a omo ka asem no a afanu no anase se omo bro mienu a omo bebo omo nkuro ni nyina wie a na ho adansefo nyina bemu a yiro asante hene to asem no ode mana santeman oto ede mana santeman a amahene no mu ni nyinara ebe kire won adwene omunyina kire won adwene wie a na afa eye kumase faku no eye faku edumienu no omunso eye fakutire won nyina so akire won adwene omunyina akire won adwene wie a ansana eye chiame osante hene chiame aba asem ne tofa e de ato yero sante hene nim se wo se yero sante hene e de na no to so e ma ne ye mra ansa na wode na no beto so no wo ka asem ne ho abakosem do obi aka ye no wo kire bebi obi afiri aka obi ho abakosem e de akire wo nua no ama nipa kro no enya mememfe kwanso nipa no agitum ehu sa asem yero sante hene kan eye no kre eno nti sanana no ba santeman a omo ba besua de se de be ya omo ko mu kromu a na sa asem ni bi esia omo hu kwan kro a wo mode ebefa so yero sante hene de wo ye ejapa edema nanano mu a se bi yeson se bi nyado wo mo wa sante se bibi kire wo so a e wo man mu a wo ba santeman a wo bechia no a wapekwan e de ato nanim na sa wo de to nanim na sa ehu wo de to nanim a ehonum a de ehia se wo de anu yie ma wo ho na no wo de anu yie ma wo de ho akwankere e ka wo ho ana de yesese o ma wo bafie na afi wo na wo tena se no nso so wa ma wo da ama wo bafie no ne wo tena se enu nti se nananu mu bi wa asante a enya ade bia ehu na nkyere se bia wo asante a oba no wo banko asummu ade bia wo beye bia no se bia so se bia nyado wo koja wo nan po na se wansere kwan e wo yero asante hene ho a wontimi enko da bi enye ne saa kra na yenhwe se yero asante hene tenase a ena ya asante mai enkonya na nanoma ma hene teso no enkonya ne mpo wo soro sen de yero asante hene eya wote so no esan say eno no mayehunu aman hene ne nkonya wo mote so mayehunu aman hene no mo no ena afensi yehu kumase abrempomfo no eno nti ya na da yero asante hene ya no otaka sesa aman hene no mo ba setena omo nhwa se wo mo ba no omo ede omo nkonya sofo miensa nan ebeka wo mo ho ayeden aba se de ba aseni ebekoso no nanano mo bete na afenso mo nkonya sofo no nso atibi enu nti se bibisa si wo mu krumu a na wo mo hu kwan a omode asem no ebefa so enu nti asante man de enye basabasa ye anase enye yibi na de toso bi mo no so a mesre na mede ato na nano mo wo bono animu na afenso mrante eye kopa na mo kunu nenso so no munhu ne se senka modi dwatoa esanse nananom yemfa asem koto mo anim keke ne mum yesre ne ye de ato animu munhu se mo sre nananom ebunu kabo mu no eye ebeboa esanse praye wo yi ba ko a ebu wo kabo mu a emu ensamanfo mpono wo mo pedodo ne nte se yen ate asefo enkabo mu na mo pen eye ne kwan so no
nanso mu hu ne se senka mo hye ase firi babia ena nka beboa hwe asante kuru kra yi a ne yehu asante emfia ha asane ya kiri ni no mumie nhwa de asante emfiti prekope ena o ma ne ho so da bi na nanom a eni nkura wo mkabo mu ya asante abose no na wo mu nuru du enkuro no na enuru du na esanse na nkabo mu ho hia wo mu nti no na bibisi wo mu ani so nti no omo yeye mpanyinse omo ye mane ye fe enu nti na mpanyinse sa wo ye mane ye fa ene ye bon konten ebe hwe ne bibusa ase ne ye de ye ho ebe ka ho se unya kwaye anasa se asase yantam da ho na oba bedo na odi aye fu a megedi ye se de asase no so tie bia no ondom frimfimfin o sha se firi ano na wado de akwaduru saa so na se wo wie wo wie na wo pam wie a na se wo dua enobaye no a o sha se frimfimfin o sha se firi ano na wo de adua akwaduru enu nti hu ne se na nanu mo sha se firi bebia enke beboa ebunu nkabo mu ne de obi aka se enya na ne bakọ ne se bi so se bi enya do otrofo enu nti de yesre ne se asumdue de sikantimento eya asumdue enti mu hu ne se na nanu mo omo bono a se bi so se bi enya do omuni asante no mukabo mu a ebeyiye hwe asante echechere no di asante kokon eje beka ho ena afenso so wo mu asante echechere ne ye omo fe omo so de omo ho beka ho ne nyina ewo honom na asante eguye no ebra na prempe broni be fa ne ko se shields okodi mfie se okodi mfie aduonu enan 24 years ena na prempe kodi ne se shields sa 24 years yi nyina no na broni ana na edi o mayisu broni di o mayisu no okeka nkuro ni bibubo mu ebra na prempe face shields baaye bra wa kodi 24 years ewo yes shields no oba asante confidence ya wosa ebeti ya asante nkabo meto so mi no no na no pi baayo doma efini pembae tachiman efini pembae suma efini pembae sanso na drobo efini pembae na enkuro no so a eye broni keka won bo mu do mu kwahyehye bi ase no omo so nyina atwa petition e de ba se be so se be nya do be bi e de mu kwahyehye ne ho na no mo hye ento mu nyina sa promo fa hodi a omo nyina sa be ka asante ho no kwasem na se enyi nkuro mo abunu nyina ena second Ashanti Confederacy na prempe baaye no omo be ka ho atebubu sei wana atebubu ama no otina ne baby na nanu mo so a mo baaye no bunu eye sebe so sebe nyado do ma omo nyina baaye no edu bre bia omo ka so omo ma no omo te baaye no obi ni hono ma sebe so sebe nyado oye eye won bibi obi afotu ankosi won so obi anye bibi enunti asante de eyin kabo mu woso brane hoahoa na omu nyedu ni enche osedi esidi hene ne kodi hene e ma no nya kono wo asante mo mo kwa akon asante sebi asante mo mo kun ya di on so nkunum no asante hwe wi a odu ba fia wo hoahoa wo siesi wo mama wontuma pefra ama wo hene mapa ahye a kire osedi esidi hene eno je so kwotena fiempo na ogu kwan a asante asiayewa woni ji ohun pose sabi woni asante kokon ama asante di nkunim asante abosie no ebra na asante te wo ho e bi freedom kirasom no asante tena asese hu se o mai bi nti aye freedom kira mai no nyina ayade baako eso no doso enu nti ye pese efrim kwaso mu a de obema yeso yen kabo mu na danso ne se de obeba be kan ye hu bia ama ye mo ye duru no yen fa no nya kwa yen fa no nya afuna ne mmom ne ye de ne ba be kan ye hu esan se mpenin se akokọ no ntakra
ena ma no ye kese se ntakra no so anya ntakra efa akoko no muduru no enye fe eninti na no eye ntakra se bi so se bi enya do o ma be ka ho amansante emu aye duru amano aye fe enti sa abo no ho ye fa ye kanfo na ye de ntakra ene ye de kanfo no eninti na asante oba asante a asante enyo odworu ne mo hwahwaw se yi wasante hene tenase a na ma hene no mo ba bachi a eya na efekeke ma hene bi abachi a wo hene wasante hene a abrafo pai na kwadwuma be na ma wo duru se yi wo hene kase bi ma hene ubi na do mo wo kwadwuma bibia ndo nsatu yi wasante hene nsemu a asem bi eyi afisem no wo kan nyina de kire no a de sese wo mo anu yi wo ho no wode mo de sese wo ma ba fie no so wo ma da na wo de aba enu nti na ama asante kuru kra asante se bi so se bi nya be mo yi do be pem sa adre yi o asante nim se de yesi ho akwa nipa asante nim se de yesi eye na manom enu nti ende no sere se na eye yi nanu mo mrantie enka BBC a wo ho amana pese mo mu di nti na manom mo amowo bono na so mo ba asante no mo pese mo di nti mo ba asante a mo me wo mo na ka mo musa wo mo mo nkyere mo di nti a omo e ba asante me gidi ye se mo hu ana so se pese mo mu di ye wo asante no tena se wo na himfi a se di esiti a ka mesre se kadakoro mo beba na kuma ba bebe se ye wo tena se e ya asante me asetena mu a mo be hu se de osidi na asemfa na mo amohu se eye nkwasom ana na no mo mba asante ebesom ana se omoba ana se eye adesua eno moba eba besua ye nhye obi aso ye ma obi akwan e ma ne kire na adwene e kire se de esidi ahene ye wo asante hene kire na obi ahu se wo ye ohene a hu se wo dadoma no wo ye ohene a no kire se fa wutumi ebe sisi na nanu mo hye wase eno nkire se wo ye kan kabi na emu no mo nyina motoatoa adwene a eno ne ma enkunimdie eba esanse sa asem ye ni ho a ahini enso so eni ho epono enche ebesane de mesre akano no otwede mponyankopon ya adoma yebehia medin ede maame Fauzia Makramo